Atemufo T9 na Israelfo no kɔ so yɔ de ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Enso na ehudawu. Na Awurade tɔn wɔn hyɛ K9 hene Jabin a odi hene wɔ Hasor no nsa. Na ne safo himpani ne Sisera. Na ɔte Haroset Hagoyim. Na Israelfo su frɛ Awurade. Ebise na ɔwɔ dadeɛ ntiaseɛ na mahankono. Na ɔhyɛ Israelfo so denden mfie aduonu. Enso odiifo ba Deborah oye Lapidotire na obu Israel tensa abre no. Na ɔte Deborah trisuase. Rama ne Betel ntem. Efrem pipo so. Na Israelfo fro ba ne nkyɛn sɛ omu wɔ n'atɛn. Na osmama wokohyia Abinuamba Barak free Kedes Naphtali bai. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Enye hye na Awurade Israel Nyankopɔn ahyɛ wo sɛ, kɔ, pinche tabo bepo. Nafa Naphtalifoɔ ne Sabulonfoɔ mu mmarima mpem du ka wo ho. Na metwetwe Jabin safohen mpanyin Sisera ne ne tiaseɛ nam ne ne dɔm bebree no aba wɔn nkyɛn Kison nsinwa. Na mede no mahyɛ wɔn nsa. Na Barak ka kyerɛ no sɛ, Sɛ wo ne me bɛkɔ a, ɛne mɛkɔ. Na sɛ wo ne me renkɔ a, ɛne merenkɔ. Na ɔka sɛ, Kuro na me ne wo bɛkoro. Nanso ɔkwan a wɔrekɔ yi so animonyam renyɛ wara wo de. Na wɔbaa bi nsɛm na Awurade atɔn Sisera ahye. Na Deborah sɔree. Na ɔne Barak kɔ Kedes. Na Barak ma wɔkɔpae hyiahyia Sebulon ne Naphtali ba Kedes. Na nipa mpem du di ne nan so foro kɔe. Na Deborah nso ne ne kɔe. Na Kenini Hebe atwe ne ho afiri Kenifoɔ a wɔyɛ Mose akonta Hobab ma. Na watimu akoduru dupon a ɛwɔ Sinam a ɛbɛn Kades no ho akosi ne ntomadan. Na wɔka kyerɛ Sisera sɛ, Abinuamba Barak aforo kɔ Tapo bepɔ so. Na Sisera ma wɔkɔpae hyiahyia ne ntiaseɛ nam a ɛyɛ dadeɛ ntiaseɛ nam ahankoro no nyinaa ne ɔman a wɔka ne ho nyinaa de firi Haroset Hagoyim ba Kison sunua. Ɛna Deborah ka kyerɛ Barak sɛ, Sorry. Na eneni da Awurade de Sisera ahyɛ wɔn nsa. Enye Awurade na etudi wɔn anim yi. Ɛna Barak sane free Tabo bepɔ soɔ. Na nipa mpem du di n'akyi. Na Awurade yɛ Sisera ne ne ntiaseɛ nam nyinaa ne ne dɔm mu no nyinaa basabasa nkranta no wɔ Barak anim. Na Sisera free ne ntiaseɛ nam mu si fom dwane ne nan mu. Na Barak ti ntiaseɛ nam no ne dɔm no koduru Haroset Hagoyi. Na Sisera dɔm nyinaa totɔ nkranta no anka baako mpo. Na Sisera de ne nan dwane kɔ Kenini Hebe yere Jael ntomadan mu. Ebisɛ asomdwie wɔ Hasor hene Jabin ne Kenini Hebe fie ntem. Na Jael fredi kohyia Sisera na ɔka kyerɛ no sɛ, Mane, miwura, mane bra me nkyɛn, nsuro. Na ɔmane baa ne nkyɛn ntomadan no mu. Na ɔde kuntu kataa ne so. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Na me nso kakra me nomɛ, na sukɔm de me. Na ɔsane nufusuadeɛ ano maa no nomoe. Na ɔkataa ne so. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Gina ntomadan no pono ano. Na sɛ obi ba na obisa wo sɛ obi wɔ hɔ ana a, waka kyerɛ no sɛ daabi. Ɛna Hebe yere Jael fa ntomadan no pɛɛwa. Na ɔfa asae kura ne nsam. Na ɔkɔɔ ne nkyɛn brɛɛ. Na ɔde pɛɛwa no kɔbɔɔ n'asontrom kosii fam. Ebisɛ na obrenti wada hate na owui. Na hwɛ, na Barak reti Sisera. Na Jael friedi kohyia no. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Bra, na menkyerɛw ɔbarima a wɔrehyehyɛ no no. Na ɔbaa ne nkyɛn. Na hwɛ na Sisera da hɔ awu. Na pɛɛwa no tua n'asontrom. Na Onyankopɔn brɛ K9 hene Jabin ase da no ara wɔ Israelfo anim. Na Israelfo no nsa kɔɔ so yɛ den K9 hene Jabin so kosii sɛ wotuu no guiɛ.